Ama wo akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Na mekyia wo na anɔpa yi. Wo nana, sɛ wo nua baa so sɛ ɔfa ase o. Mekɔ mekɔ Atebu nkurase na afei mabɛdu kuro no mu a, asa firi nkurase abɛdu Atebu kurom. Nana wayɛ bi o, wayɛ bi papa. Mekɔ akura baako ase a mekɔ manafo kɔ bi hɔ mekɔ yɛ a, ne ba ne ti fam sɛ ah, nana ɛna brada yi, na akɔ ti fi ɔsɛ an. Wakɔ sukuu mu hɔ. Ɔkɔ ewisie mfiri sukuu mu ɔba nti no. Wɔne sika mu akɔ na kɔ sukuu na sɛ wisie bɛyi. Wɔsɛn ase dwa no pa ma no kɔ kyɛke hwɛ sɛ ɛyɛ na wisie frɛ sɛ ɔmmɛnoa aduane. Ɛsɛ ɔmo na odwa na odwa na ɔkɔ sukuu. So ɔkɔ na akwa no akwa no kɔ na wisie mfiri sukuu mu ɔmo ayɛ no. Nti àwọn akwa no ayɛ dɛn ankɔ sukuu na sɛ ɛ ɛ yɛ pa ɛbɛhyehye wo ɛbɛhyehye mo. Akɔ wisie no firi sukuu mu ma ayɛ no. Nti akwa no nkɔ sukuu mi boa. Tu ma akwa no tena fie. Na na nka ma akwa no sika kora da kɔ sukuu na na mehwɛ ataade na ɛhyɛ maame no amu no a. Na mesɛ kai si mfama ho. Amfa ma nana. Amfa ma no ba mo ntena ase mo nta bokyɛ mo nyi mo hia. Na yɛbɛte pa kate papa. Wisie mfi sukuu a okɔ akwa no kɔ sukuu wisie no mfi sukuu bo ama no. Etu ama akwa no ankɔ sukuu. Wonyɛ sika ma akwa no nkɔ sukuu. Sɛ aban na ɛno aduan ma akwa no anyi nti. Ma akwa no sika nkɔ sukuu. Yɛbɛte papapala. Wei yɛ mu nketewa no mu akɛseɛ deɛ dɛn ɛɛba. Nana wokɔ aso no bu mu monyi mo boɔ. Ɛɛba boɔ no ɛba. Ɛba ɛbɔ ara na bɛbɔ yɛ nyinaa. Bɛbɔ yɛ nyinaa. Wisie no ama wɔkɔ sukuu wisie no. Ɛmfi sukuu mu wɔ no ti no. Ɔma akwa no ankɔ sukuu. Na sika ho anka mɛtia ma akwa no bi. Na mehwɛ ataade na ɛhyɛ nipa no ɔmaame no amu no a mesɛ kasi ma no akwadaa me ma akwadaa no. Nana wayɛ bi papa. Wisie nti akwa no ankɔ sukuu. Sɛ wɔkɔ yɛn sɛ wisie no ɛmfi sukuu mu ɔma no sɛ ɔmo nua aduane nso wɔ sukuu mu wɔ no ti no. Wɔnnidi ɔmo ɔkɔ a ɔnyɛ aduane nni. Ahaa. Aduane kɛkɛ. Ɔba, wisie. Ewisie. Ɔkɔ a wisie firi sukuu mu ɔma no. Ɛsɛ ɔmo a ɔmo nya aduane wɔ sukuu mu nti akɔ ɔmo akɔ na nkɔ sukuu. Atare a ɛsɛ ɔso koraa nsa nyɛ ma me. Nka mɛkɔ akɔ sukuu ɛde ɛkɔ sukuu nana. Mesi wo bɛgye wo boɔ. Bɛgye wo boɔ London. Bɛgye wo boɔ London. Bɛgye wo boɔ London. Ɔmo ya mesi tena abɔkyire wɔn ma Ghana. Na heat. Wei heat ɛba no. Wei nyɛ tutuo heat o. Wei yɛ awia heat paa pate papalala Ghana. Ese yei. Bawumia, mekyia asɛm na ne nkura ne nyinaa. AKA, mpanyinfoɔ mesamefo na nu Bawumia wɔn ani nu o. Abifoɔ mpanyinfoɔ mo yɛ m'ani nye ho. Mo ani nu hɔ ma me pɔn akyɛ ne die mu. Bawumia, mesi da relax relax ne da. Nana, da wɔn ho ntɔ wo. Kala mo kala ne wɔn. Ta mo pɛ ne mo ba. Da mo ase bɛsomfo. Woyɛ me wei nti mɛto aba atia wo. Ofiri sɛ aba no a ɔreto atia wo no, ɔde repanehye wo. Na anam kurom a na wonto bi mo, ɛbɛto atia mo. Asɛ to no a ɔreto aba no atia wo no, ɔto tia wo wie a, ɔno n'ani agye. Ofiri sɛ ɔto tia wo wie nso a, wososo wo ho akyere wo. Because onim sɛ bi a wo life nyinaa no akɔyɛ NPP. Afei ewie ne ɛka sɛ wɔmmɛtua school fees a, na wɔka mu. Yɛwie na dum nso ba a, na wɔka mu. Nti nnipa de abufuo to aba, but nkyɛ na wɔn anu wɔn ho. Na menka nkyerɛ ɛyi NDC baeɛ yɛato fuo wɔn mpire no. Three times. Three times from 14 to 16. 2 Ghana cedis mmoa ɛna aba abɛka fuel ho. So called drivers union, so called civil society groups, sɛdeɛ na wɔn pɛ no sɛ wɔn bɛtu NPP ɛna wɔn atu wɔn. Reality ne dawning on them na wɔn ayɛ din na wɔn hyɛ hɔ. Wɔn sɛ bɛmia wɔn aa bɛyɛ kakra they will explode. Ɛno nti na ɛsɛ we as a political party yɛyɛ reorganization yie na yɛtumi recapture political power, because baabi adeɛ na start fi no, dollar du sɛn? Dollar ɛna ɛyɛ sɛn? 16. See, almost 16, from 14 to 16. Euro 16.3. Sɛ ɔte ase, yɛato fuel mu mprɛnsa. Yɛ koraa bi a yɛto ma 50 pesos bi a 50 pesos say from baabi a wɔto yɛ no akɔ akɔdu 2 cedis. Ada na saa concern driver unions na getting to the latter part windows no to petrol mu, wɔn kaa sɛ wɔn to transportation mu a a day to election no kae. Ada na wei free saa 14 kɔ 16 no, wɔn mfa saa release na bi ma abɔnten sɛ wɔn to lorry fare mu, because adwuma na no wɔn yɛ. And now wɔn feel sɛ wɔn ayɛ satisfied by unseating the NPP government. And for that matter, sisi a no, ɔkɔka asɛ adwuma no a ɔyɛɛ no, ɔno ara saa fight adwuma. But reality will dawn on them. Reality. Ɛ koko akuafo a yɛbɛka kyerɛ mo sɛ ɛsɛ ɛtɔ koko 6,000. Mo twɛn anaa mo yɛ dɛn? Ɛsɛ mo mo de pressure aba sɛ Ato Forson ɛnɛ koraa ɔsan ɔna asa finance minister, ɔna aka sɛ NPP foɔ tim adi nti ɛsɛ koko nke ɔmo de ma mo 6,100 ɛna ɔmo tɔn ma mo 3,000. So your politics na yɛ sɛ let your opponent always look bad. Ɛna Ghanafoɔ bebree nso pɛ obi ho asɛm bɔne na ɛtie. Ɔhene ogye award a ɔho ɛdi nnasɛn ansa na award a wɔgyeeɛ no, nkurɔfoɔ aka ho asɛm awie. First day na ɔmo celebrate ɛno ano no, yɛbɛtɔ aba policefoɔ invite wɔ edi sɛn radio stations ne TV station, ɔmo ka ho asɛm more than 2 weeks. Sɛ bi da so koraa ka. So ate aseɛ? Nti time biara na akɔyɛ sɛ yɛ asɛm bɔne deɛ a, yɛnka ne yɛnka yɛnka ma nipa no nyɛ te sɛ sasabonsam ne nua baa anaa ne nua bɛrima ne saa nipa no. But adeɛ a ɛbɛboa a ɛbɛtumi ahyɛpu society ama nimdeɛ ne nyansa atrɛ ne deɛ, yɛka ketewa bi a ne yɛgyae dɛ paa tutu a wɔnwene ho sɛ, ah, dɛ paa na bɛma obi akɔto aba atia NPP sɛ na wɔn yɛ arrogant na wɔn mmu adeɛ na wɔn yɛ ahomasoɔ na ɔhene ntumi di do ata no mɛmo aduane adi ɛne sɛ mɛde daafoɔ no mama kɔmade wobɛtwi so deɛ. Nti ɛba sɛ yɛkɔ decisions mu a, yɛ emotions. But it's all part of how you manage power. That is it. Ɛna mbɛka sɛ adeɛ no a akɔ so no, me deɛ mfi sɛ Nyankopɔn na amena ba saa o, to tell you sɛ kyena bi wonya tumi no na ado nsa so mu ma a. Nyankopɔn tena ne baabi nwene ne ho. Oh, action ɔhene, adeɛ bi a ɛbɛsi ɛwɔ wiase a wadwene onimdeɛ ntumi nso mu bebree no, Nyankopɔn hɔ ana abɛdwane akɔ. Metɛn ho so atwerɛ product of grace. Whose grace? God's grace. Because ebi a nneɛma bi asi wɔ abrabɔ mu a wogye di sɛ nyɛ w'ahoɔden nti Nyankopɔn otumi de obi kɔsie na wasiesie no na ɔde no abɛkyerɛ. Te time a ɔde wo kɔsie no, wahwɛ a woyɛ nipa nti no ɔnyɛ happy nso, ate aseɛ? Ɔnyɛ happy, but ɔde wo kɔsie wie na ɔde wo pie na amanfoɔ hu gye wo tum a, ɛhɔ na abɛte Nyame ase sɛ a ebi ade wei yɛ Nyame yɛ yi na ebi a ɔyɛ ɛde asiesie mi. Nti ɔno na meka sɛ ade esi yɛ no, ɛkyerɛ sɛ ɔkyena sɛ Nyame yɛ w'adom nansa ka political power, know how to manage yourself, know how to manage the people a wɔto aba de yɛ den ɛde ma wo. Ɛ deputy asɛm a meka yi, opa a CEOs wɔn deputies, woba frɛ deputies no nko ara meeting ne bisa sɛ wowɔ hɔ no, how are you feeling? Deputy bi a, most of them bɛka sɛ their bosses didn't treat them well, most of them. Ayɛ sɛ yɛkɔto abɛwie yɛn mpanimfoɔ kasa, nkwalaa no di yaw no, mpanimfoɔ no koraa no a a a behaving sɛm sɛ ɔmo koraa no ɔmo di yaw. Na ɔmo nka ho. Ɛwɔ disappointment koraa kyɛ ministers esu, minority leader kasa, obi esu sɛ appointees wɔn ahoni na deɛ. Ah, didn't we know this? Ɛnura I watch a video a Honourable Vincent Asafo ɛka sɛ ɔkɔ CEO bi office ɛma ne sake ne sɛ oni ne ni appointment. Ɛna hɛ suban baako a saa wɔyɛ mu saa ɛna ɔbɔ asefo mi hyia na mebisa no asɛm, mebisa no question bi te sɛ question na ebisa mi saa time no. Wohyia no aka kyɛn sɛ Jack, nkurɔfoɔ a ɛwɔ energy ministry agencies no, wɔn performance ana wɔn suban na ɛnyɛ koraa, ebi asa abɛn kɔ bɛgye wɔn akyi because of umbrella bi a na ɔhyɛ aseɛ that time tofi sɛ bi a wɔka no korɛ kyerɛ no, wode sɛe ne boss bi adwuma so, ate aseɛ? Ɛna positions na yɛde ma wɔ party no mu no. Ɛhefoɔ na de positions ne ma? Ah, yɛato aba wie.